Medafo ene anope so unya ba mama kachi ni ene enkomodie ensam nkyerɛkyerɛmu bi na ye ba bɛkyerɛ dwumadie ni die ni wo bi nimu a wo bi kyerɛ ene ye kasa kyerɛ banyansafo badwendwemba sɛ wo bɛtena se wati ase no afa ba bi wo efi sɛ ensam no sɛ wantena se antie nyina nkosi a ye wo bɛka ne sɛ asɛm a nipa yɛ ɔkan odi obi atam ana ogu obi ani wase ɛbɛtiri da bia no ye de yɛ kasɛ ye kan le setena se ati aba no na fa ba a ɛwɔ asɛm no mu no ɛno na fa kwasi asɛ wɔ mu no ɛmfa frɛ wo nua wo saka video no so asɛm fa ma wo nua sɛ de bɛdi kan aka no ɛna no pɛyi abranya kwa ambafo di isi a wo firi so nya ne dom ase ho bɛ sena bonte bɛto abonte so punu mu yi ɛgya nua ne ɔsene ba ɛna kwa ambafo na bɛka asɛm bi akyerɛ wo ewi ama konkro do mahinkuro e de nsam nkyerɛkyerɛmu bi so akɔ ewi ase de ne yeje e de ne yepe enti anya wo ayi obi de e papa e kwaye obi de a na kyerɛ sɛ ye bɔne meda se medofo mo subscribe mo share dwumadie wo saka share subscribe what na send video no sɛ de maka no ale de otame de o brekwa wo de mo maya ye misa ye ho na yɛnhwɛ social media ba yipo empanifo ahodo ababonua enipa bi no ababuru nipa bi no nia bɛda so te ase enti sɛbe o mo ka sa aboso yensuo na ewu wi ase no ɛyɛ nkwase asa ne bɛso so enka nipa da sani bɛso na nipa so onkoku obi ada enti nka onko nsuo no honko bodi yanku omo na onko aboso no ho na nso esansa aboso ni di asɛm nti no wontimi mfa sa nsuo no wontimi fa sa aboso no enku nipa no nti yi so oboda sani a komodi no de nsam ye no didi pa na tiba kodi sɛ wu no enu nti mu a mo di ewu mo a mo soma nipa mo a mo ya amanfo niema a eni sam ye no papa yo hata sori oye bere sɛ mu nyame yo no de on ka chi wo bibia mu wo mra so a obema wo mra so ama wo enu nti ne sa bere me de papa dofo ala de wota me no wo bere pa nha wo ho ense wadaje emo obi so mo pa na wiase onyame nkwani tinka nipa no tum hwe nipa bebre niema a ekoso obi ba brante ne yabo na kunu no tena se obegem se bia de ama me da celebrate what's me how ba brekwa wo don di nyame nhyirawo me da se sa wa ya so na woti na me wonwu nketewa bi ande oba ma abranya kwa ambafo disi wuni aba wanwum bi penipa obekere wo ni nyase ama watie ena anwum ande obeye ani eya anwum bi akasa no yesa kwa ambafo okọ penipa ma ne kire ne nase hane ale kwa ambafo tie ni no ta wo ta mutu wata mutu ba abronya ba bi owo bi amontage no na ndwumadie ya ne bia ambafo anu ate se kwa widi anoma enda me wudi aba ya ye bi mu hina no e be kansan kakra bi a kire wo e be kire wo ne ma bi edi so yamuna aha yo utamu yamana ambafo unum ni o obi no kire wo nyum ase na wo beti ase pa enda bu wo ho adanse e ba kire wo nsam mu ama wa te nsam bi ase wonderful senda be no hia ya ensam bi a ekoso eyam ya be ma kwa ambafo abranya bisi nti ya kuro mbo no do ase tunwane ekosi do ma yinkuro ni buna hafu nyina no adwuma bi ya ni ho a ewo se be fixe ya nti obi ba akora ote aburuchire aba betena Ghana sabe oni de ko ba wo ne Ghana wo be de na baburuchire wo mfie ni na akora ya betena ha ehu yamma no kura sabe ya ba wu be kuro ha no ambafo benya Ghana ho a nka bebeba o be sua nyuma benya Ghana nka bebeba abege nyuma bebre na ne be ma me no
empene ma bema de yakoso ganenti na papa panimu te se wo na ka asem bi akyere wo pambafo wa akora te se afia odom akora we emmo obra na wote se afia odoi nti ne wabobra pambafo abronye disi me bisa wonsam na me be bisa wonsam keke se wote se sa akora no wapani fiare afia odoi ye wo ba wote se sa akora no na wabobra de ena obi ti abrochire so ana eno ekire se wo mesi dane na wo de maya na wo ne Canada Japan ma fe ne Ghana fo ahu se mu ye nipa bonefo wonya no krekafo ba ko sei ene ona bo Canada Japan timbo afia Schwarzenegger aba so sei aya de e wo nso ne wo ntokwa na nne mensem we no me be kasa kira banyansafo ababawa a wote UK be from Mami Ngege wagina YouTube yi so aka nsem bi na nna wo sutie bi woti wiase a ya momfa sebe mwadwene nya adwuma kakra wa Canada Japan ye wo fa awo masa 21 afia Schwarzenegger tam de adi papa yinara na tam de adi papa nya ne ba be ma ante Ghana oni nsewfo wo Ghana obi asore ataki obi say edi ne papa atemunti ana edi nase atemunti ana wate se Canada Japan ne yire abegina wo so obi edi ni kunatem Ghana fo ya mani si here mo snaw say here mo sorry na mo te ho na obi ne papa we anya asem a ne wa sorry woni afia Schwarzenegger ntokwa akun ye nyina se wo hu se afia Schwarzenegger call MPP ti no nne Canada Japan oni na tembium afia Schwarzenegger so ni Canada Japan atembium afi ne wa hu se wa ye nkwase ade anne Canada Japan o sorry ti ya wo Mami Ngege wa hu se ne ma 21 no obi abegina abontere se obi ade ne papa atem ye eno na ho wo de eno no abronya kwam dis ye ya brochire ha yete no mo bakuro ha sebe ne moda ne nkorada no nkokọ ne mponche mo kọ ba bi a gise dipa bi mochi wo bedru dis of abra ne mu gya na adwuma na odi wachi wo bie mo no mo kasete ya so obi tie brochire ha na wote ha odi nkwase asem afia odo no akora no so tie brochire ha nka woni problem o yemma no be peye kuro Ghana na aba ya wo be ha but ya ne be pese be hu niyamma bi a ekoso se anije se be kuro ha yati obi nsore nko bi fie obi ani adaje nti nka obi wo holidays ya na asoro ne mma ye koye kuro na mo de mo esanse wo abronye DC ya wo ne na hwe ne politics nti wanye skat wo boto wo yere wo mpenafo enti no wuti ntodane mo ba no ya no wadwene o se ma bia ne mema no etodane de mo ho ya na ye musa se oba bia ne be ma hu na ne chese atodana na ma bi nyina ne be pesa mo politics fo no woni se ma ba bia be politicians wo hu obi o hokra sa amu MPs ne bi so mo e ma bebra ba se de pa ba foko be di batem e ma bebre MP ministers yi ba akwase be pa ma be di batem eno kwambafo afia odo me ka kire Ghana aban se sa akola we se bibi to na huni kan komia nkurompura hafo domase aboranya disi huni kan kwache ne first efise ono na atrete yakora no afia odo abrabo de besim bia huni kan kobona hafo domase sunyane domase ba bi aboranya na de osoro tikumase osore a wotikumase wo chema wunti na woti na adwuma ho na wo sore a wo kasa no ono niam a oyo de adan no nto bi mama no ono de ontada ni bi mama no muni me nsama yete na mo police for mo sora mo more information me ade atia audio so akodo a me nsaka me ba bobo bi na yi infonyini bi de akyere mo muni me information say yenya ne muni nipa dodo a ya frɛ be so de informations na ma ba informations ne nya adwuma informations ahodo asebe yete abrochire ha amanfo frɛ e ka kyerɛ ye no enya bi nie mummi samo ho mo police fo no se mo amobeka no kra me mama ka kyire empra dodo san ne me nsan ne ne mama mo muni ye ne mo ye ho adwuma sa ba beti YouTube yi so abasesa akonfo nipa bone akromfo awudifo saka wafo de be YouTube no so no enu nyina ye adwuma esamo ye face the country ne we nyina ka ho we nyina ka ho ensempa nipa ka no mo mpentie ade sensem ahu nyia na me kuro ndo ma hinkrofo mo so me eba mo so mo send the videos so ahodo ade abere me se me
ona bo kwa de mama enu menyire me ho ne menka na se no ba mo na ne te do ma ho mo amu hia na mo ne nka me kwa de mama enu wo ye me nua be ma me ma me wu ye ne nyina ne te yi patase ye ye ma me akua di ya ma me wu ye ne se bulu ti so onu agu nkodo ma hinkura na na adwo afie ne mbusuo na na adwoa ne fie ne mfie ne nsuo ni ho na na adwo afie ne mbusuo wate enti mo so mo te do ma hinkuro ho na mo hu se kwa de mama enu o ya de a wonye no mo aso mo miye mo nka mo ne mo ahemfo ne mo panifo na bete do ma ho na be so be boa pa ye be ho hinta bi achi no mo amonka meni aba ma kwa de mama enu e do ma afo panifo bi ni ma wo kwa wo ne be no he bebre ba send the message aman ha se menyire ho nka wasem biem menka wasem biem nti me ma wa hu do ma afo na akwa ba dwe ye yo no ba ne be sane ka wasem na wo so ye no kre aboabo kwan na da ho akwan ahodo bebre se be nya oboto nsika entika ma ba ne nya ba ne so nya amadom afo ne be hu se wo de ato aban kra ni na ba no nya na fe be nchange bensa be kokromoti we no kokromoti we na ya ba de ya be hu de be mfa nya ne be sesa no kokromoti we do ma hinkrofo abonofo eyemo amde yawo enti wo a woti kuro bia so wiase aye Ghana no woti wo kuro ma enema a ekoso nye mo hwe ebi ne baku obi ba kaka ato atwene kwa no opo ma ni ye no wati asem a onabo na ekase ade ya nye nkwa nka ade ya papa ye mfa nkire ade ya papa wiase wo gusa ade papa ba ne ye de ekire ade ya nye ne ye de kire wo gusa obi asore se ade kwa ne de awurade ama me nkwa ne ahodi ti di ni pedi ekire giso obi yare na akosere se obi hu no mobo yemfa de pankire sade empanyini kan ye ne papa wa ye nipa nka gese bone enu nti niema a enye no enu ne nipa behu na aka enu ne nipa behu na akirem na wo a esa wo di hu dwuma no wo di hu dwuma enti mi akwa adwuma ma enu me mama nti ebrochire ha do ma afo mpanimfo bi no wo do ma hinkura wo kwa ba ne wo sere enso ba esane kan wasense de wo ye nye nso be ti bi nka nkire ba me nka nkire me nka biem enti do ma mpanimfo na begu ho no do ma afo papa hemfo mpanimfo no bi ne ma begu ho no ba ne ba soma mema ne ba so be esane send the message say menyere ho nka nti kwa de mama enu mpanimfo be wa no ho a na efu me de amnua no aka kire wo bra me nka senti awda na mmomu no se de da bia nka se nka de ni se nka wo be ye MP your upon be ye IGP kadachi okase odoma ni na no ya IGP no oba yo ya de nne upon wonu amadoma hinkuro owe ne na ato ye yensa buyeti IGP a wo ba ya wo de wa mansan kase asiga na bi ne wo miyan kuroni bi ne wo woni IGP aba ya den san kase ewe ne aba Ghana ma bi ato do maman eno na hoyi na Ghana foi enti bi bisa mo se ewiase we ye da ho no wiase na ye ba akofo de ana enye ba akofo de yawo enti pastor obi etu no ho asi ho se oboa obeye bibi amade ebe boa ye nyina no aboa ye na sese no waye mwadwene se sa nipa no aye tamfo no sebe mpreduasa en campaignfo be kan sem bi se ewiase a yeti no dondo wa miyam a obra enye de dondo saudi shawo moto ni wo bona ebe ye gwanga je se wo miyam enti nka se hwan ye bi ni hu gusu ahon ya kanipa no kro ka no Ghana fo be kan no ne nko ka hwan ye mu ho ye de kese asantefo a hu firi kumase e asantefo sebe e ka akira wo sebe bia matilda sare wo mo nko pedi mfa ni nsi kumase abontene so na fe mo nkira ne de ye wo se aban yo te so ye na ban no oye de mamo masterman de mamo ano no kumasefo matilda sare se atuti nkra mo nko pe no na mo mfa ni nsi kumase nsuo na ekiri ye bia ne bia nkwa na busu afie na ho nkira ne de sa abre wo so ma na ban na te so no oye Ghana fo ewiase da ho a eda ho se onyame abo atum de aka nyina ye ne ye be ye wo German kure ye da ha yi kure we ye da ho no eya ne da bi aye ka ne ye ka kire mo asabe obi ti wasa wote aburochire de me ante ye de aburochire afufu me efiri se me da ne ma da me kwa eno ane se me ko sabe aban bi abon ho banti enu nti no wo so na me wo se hu se da bi a wo ba ye no edua kure si ho wo bambo edua esi kuro nu e wo bambo na yeti ye kurom wiase a yeti ye ni bambo se kurom ha yeti na obi ati mafrɛ waka akire se twen na abehu memeti wo se ye bibi to me kurom ha
me wani pa me yensa abebedi kana yama ban senya yade na akum semena ne bibia yem nipa me yensa ba be ni be ho me wo ma me yeru be ma ba ko be kwa akwache be first ansa e ma me yeru be ma ba ko Germany kure ya nwomu yi be bibia befa senna me Germany kuro bia di seed of humble we be kwa akopesa nkurofo no first ansa because of the abaka the abayenti awudifu abefiri Ghana na basana babreche awudi samna no wobetim no saafo no jama aba behwehwe be enutini da bia me to wo a wote abreche have say na ye ka cho say gankwase yakuo na Ghana kuo na wo kɔ no Ghana kuo na bate Ghana union kuo jai na ye insurance kron ha lawyer odi turo kron ha ye lawyer fo asebe bebo ye ma ye krata apart from that lawyer bia ni ho a obedi turo atwitwa de oda lawyer bebo ye nkrata ho lawyer na de wokɔ wasɛm no kore kyerɛ no na afa kwan bi so a ni kuro no beti maboa wo onyin ba boa wo ama wa atena kuro no mu a wa ye bibi a ebeye den ebe ma kuro no so aye den atumpo because na de krata na ma wa wo de obeye adwuma enu ti nne se mama ka kyerɛ me ne wo ka asɛm bi a ya na da bi ya na be ka kyerɛ se wodofo abrochi a yete no nka ye besu ya nyansa wo kuro we mu kuro we ka ne da bi anka kyerɛ se wie a disco LA eso mbeduru ha nyansa wo ha no enne me computer yi se Ghana wo de nkwese se baka kyerɛ se ma nkwese secondary school me a disco form 4 1984 eso me computer di si ho ade o pese menye metima ye wo di si ho ade o pese menye metima ye obi so awie university kra Ghana so bi a de menni wo internet no onim enu ntini ye ka se ewi asenka ye besu ye nyansa nti ya mpanyimfo be ba ha ka se nyansa bi ni be mehwe nko mote wa afi bi e mo ka ni nipa wa abreko anka be wo akora hospital said ye nka Africa tie no ka akora bi a be wo a be use wo kofie ni ba ma o ma me be certificate enti nka we no na Ghana birth certificate no kwasa be dem akora na ebeduru ba bi no na kromfo na akotena ministries ho no obedi sikanti no obema papers ni nyina asiga betom ahye computer ne besei na Ghana no uti nkoduru office ba bi bebo abe virus ade ni nyina no kra no bibi ama Germany kuro na ba wu 19 kode hoho ukwafunsie ya obi wu 1951 uhu sasa nipa we 1951 na wo ne date say 18 bibi na owu 1951 ewo ho sede de bia nka kire mo no mba wu kuro na owu tin kwafunsie ye pa obi wu 1921 sa nipa be wu ne 18 bibi eno so ewo ho na ni nyina ye de ni nyina ye hyehyeye na ye ka ne mo ka se ba hyehye bibi pa menia ade wo ho ye papa no wo se na enye yize se wo betinu afitia se abaya hyemra ne mra no wo busu entimi de na de mba ya me be ka ma wati ane se abronya kwa mbafo disi afia odo hye wo nsa Ghana wonsam a wakanti afia odo hye wo nsa Ghana efi se nsam a wasa wo ka no enye no wo ka akora no se de betima kukaka yi wo kwa mbafo abronya disi wo betima ma ba ku akora no entimi de be ka ma na to Ghana fo nyina so face the country for nyina so say fi odo bibi to na munni kan mpa ba bi abronya disi wo ene na ma che ofiri mi yankuro mbono sunya ne domase monko ne fie nkɔpɛ na busuafo mo nchi omo ansa na ono akwa akwa hwe na ache no abronya kwa disi yi enye oba bia ne be ma ne hwe no wate enye oba bia ya man ketua na be wo ha na esa aban papa nti no be suku bakatua be ditua afia wodo a kire o se ne ma me fie no ote ye man be betima be si dan Ghana o se be Ghana tie ye man be betima be si dan kora so ye man be betima be tese boso me akora na katua wo je no obetim de be si dan Ghana etimi de enne masem ye tie be se Antoni Pasum na Antoni Pa Ghana ni bia so se afia wodo sa akora na ne na Ghana no se bibitu ni se wom munni kan chia bronya kwa BC enu nti ne ma betena se se me yankuroni abronya kwa BC afia wodo ye de na hye ne nsa ba bia onam bia no e wo hye kwa mbafo nsa eti ne me ba ya unua ba mama ka kire me no be kan ne boko send video fa ma unua no no so ntie bi me da se bebre bye bye.